Na nana Yeboah we. Oshademu me ba my friend say what friend meeting. Eja, the catch wo. Wo mu ade wo mu nipa. Nana Yeboah wo mu nipa. Me ma catch and say, me friend Nana Yeboah biom. Me friend Akwa Yeboah. Wo mu nipa. Na se wo bu nipa anka wo, wo de wo be hyehyɛ yaja a wo wu ye esusu mu. Amanka, wo friend ni nkwaba. Sabe me ma betena ha me na me yire te ha. Ye say nipa me ansa na ye te ha. Kasayi. Ya makasa twitwie. Ye bansiesie asomdwem. Me say oba na wote ho no. Adukuro mu kompo. Wo wu ye nyina ye ntontom wo hi ho ntansa na ye de bo no. Bra ni sit bra ni sit. Na de mi rade na ayo. Nani osi nani. Bibi ato. Wo de dragu so. Kodwa ne yimi ahwe nani na. Wo yi awia no emwa. Eja. Me pa cho de ekọ no. Me pese me mam muso kakra. Se uma umuso a wa mfa bu ama me eja abote. Sisi ameti ha te se wo papa. Me no papa ne free ball bra. Asomdwe nti na maba. Se me behwe siesi asem ama yi ato yi. Na wo de ebufo se wo sore akwa. Na ba me ba mfa so ba na wo. Ni oya na ekere san. E de ne mekwa mekonso. De oya na ekere san odi we kata nani a obetena ha obuye yankani. Obi yankani panani ya ni ya. Wosi nani ha no. Nani ha no wanya ndai. Oh. Ene e ba se be siesi. Asomdwe nti ne wa ha. Me no papa kwa asore. A wo no ya asore pani. Hwe asomdwe nsem a wo ka kire yen. Mensusu da se mu mienu kura no. Mo baba betena akontokwase. Ama ne mu yiri mienu. O mu ntimi nkasa. Oh, eja. Asami ni wakan yo. Sabe, me ne me kura yi. Yedwa ye ho. Enso sesi ejina mienu kura di nkoma aferi. We sisi, we di se. Oh, enka yeme no nyanke aba ware nka. Ye ka ya adwene bom ye de aboye kuno no. Enso da bi. Afani afayi nka. Nana. Wait there, what's na say wo siesi asem ye ne de ya. Yes, so me ye nto ye. Mi bra ye mia. Yes, so me ye nto ye. Na de akoso no yempe. Nyina fi nipa bonefo. Sebi tafrache. Yempe se abonten so fo be ka se control fin kokora che omo ho wi omo mrewa. Ana sansanfo na yire ne sanfa ne senti. De ogina bonten wa ante de akoso. Na so be ka se yetwe ye ho wi ye ho ofie ha. Enti sa na me show so wo ka bi ye a sisi o man kasa no so na kasa kire wo kru kohwini ti fansa ma ba kohwini awu de wo ye ma hije obi wo ma shim na wo ba so ja na wo be hwan so hwinim wo be hwa manum eno na sigu ne matmario aduane a wonya die nti munya abotre aduane a wo wonya ahwa tena fie yale ohwena no nwi fita papa bi ametimu efi papa fuo so be ntimi penti wo kire bi wo ti ha no perform ho ma duane a no wo abeta ho na wo kwa akiri menya abotre your friend say me de oyam yam yo nyo ne atija Nana Yeboah ene dua me ne mo ahia hai ni yie ntina no ha metia te se mo papa munya abotre hwe se ne mo papa kura sisi dan kedi se tokwa bia ba mu edan wudie wo nimfa Nana Yeboah wo so de wo bonkum kama mo ba kam tirabom na asase akai mo ba hwe si bia kan adichira ye adentra se panin odi ani mu no nim nyansa panin nim nyansa be da akoda anya bi yakati wan hwe yi a ohu se wan hwe yi a me man hwe yi a no nya me kasati a bodam no abo me ma bodam abube ne atebeti a de aba nie wo ya je so be ye kasa twetwe de atia me a waso be hye papa mu nim nyansa mahala ntade a wo ye nteye wo penu oni akora di akora betu akora no wo na waye wo takra wo je se panin hunu no so di akoda na nim no won so nsua no so akoda no so sia mahala ntade wo ye no de buhye na de tuwe free mu ja oh me rade na wo ye no tobu offer me fellow bupa chesa anya bia me sinimpo wu ye no wode na chi ye den eja nokure eye sa na tie na manenti ase bitmu kwantre me nsa say straight yise me chia ne say me chia de me ye atu be me ya wote we ye de be wa de me ye de ne ba wa lie na me tia e pese me ne hunu se me ne nanum
na me sa do so de hwiri mu na ma sa ni padwa na nim nyina apepa me to tie sa na tie onyo bia ene sai mi no nyina na wo fia wo ba to me a wo ba ya kofa akonkonsafo ma akonkonsafo ma abetna fia sa akonkonsafo ma abetna fia se de be ya bia omo ye den omo hunum nyansa no onim enti se no ma asem nyina ne se me mpe ko ba na ma pene chachaw ne nyina ne se ontu free fia anye den enko yes apa dia ento se mani kwasua ya eti se kire se mbo a wawu ani no je se watu afria ansa na mabie so na ni mu ta fia edi enti na otu enye ni ma wo de wo me hwe ya me mpo ma no wani wo boda mo wo me ni nyansa woni nyansa wo bia kani wo de wo bia kani ade he munya butre ekoye wona so se wan twa yi a wo na me che o se wan twa yi a wan twa yi a ekoye me do ba munya butre Mira, sorry munya butre kafra munya butre